Kɔmfoɔ biara nni asase wei so a ɔbɛka sɛ yɛkum nnipa a ɛna ɛbɛma wanya sika. Kɔmfoɔ bi a ɔbɛka saa biara no, ɔboa. Yɛfrɛ no bokuro. Wagye wo sika. Sika no a wɔgyeeɛ no, ɛdɔɔso. Ɔnhu baabi a ɔmfa adwuma no mfa. Nti does matter wei ne sɛ ɛneɛ saa deɛ agye sɛ adwuma no bɛyɛ a yɛku wo ba. Ɛno nso mu duru. Nti ɛne sɛ mentumi o, ɛneɛ na wo na aso wontumi nti yɛ dɛn? Kɔ. Ɛkwan bɛn na ɛfaa so a krakye no benyaa kwan sii akonnwa nyinaa de maa no? Ɛ? Ofiti oduu hɔ a na ɔworɔw ne ho na ɔde ne ba bɛtenaa hɔ? Dabi. Odii kan ne no dii ho nkɔmmɔ, ɛnna ɔtee nneɛma bi ase, ɛnna ɔmaa chance. Enti bi koraa adwuma bi a wɔadi kan ayɛ kɔ anim, ɛnna ɔhwɛɛ mu ara di nti ɔno nti ɔno nso ohia sɛ ɔda bi. Ɔna ate sum ano, ɛne nneɛma a sum ani di a ɛnam so ma sum ano nya biribi. Enti deɛ ɔbɛka na ɔde bɛba. Deɛ ɔbɛka no, enti sɛ ɔno ankɔka a, kɔ no nso mfa nyɛ dɛn? Ɛmma. Enti ɔno yɛ sɛ ɛkyɛn kane kɔsa krakye nipa no. Ɔbɔ ahe bebree na na opoku ware na ɔma awa no Asante kɔtɔkɔ no no sɛ ɔne ebedi ako a boaboa wo ho Etuo no to na saa koraa boa nkwa a Adehyema mema mo nyinaa kɔ aba de mo ba Alandu Media so na sɛdeɛ yɛwɔ hɔ a yɛresom Asanteman na afei nso so no yɛresom nananom wɔ ne nti no nsɛm bi ba na ɛdi kan na ɛdi tia a wɔse yɛtena ase na yɛsua yɛsua ho adeɛ. Ɛnnɛ deɛn na ɛrekɔ soɔ? Deɛ ɛrekɔ soɔ ne sɛ papa bi a wɔyɛ bɔga anaasɛ wɔfiri aborɔkyima mu saa na yɛanya no nteyɛ a wɔde ne ba baa de akɔ sɛ adurowura nyɛ sikaduro mfa ma no. Ɛna adurowura no yi apolisifoɔ asitire. Ɛno no yɛnnim nokorɛ a ɛwɔ saa asɛm no mu. Na mmom deɛ yɛresua ne sɛ, wɔn a Nana Nyankopɔn anaasɛ nananom adom wɔn adom akyɛdeɛ a, wɔn dwumadie a wɔdie no nyinaa mu no, wɔyɛ akɔmfoɔ nanso so wɔsan yɛ sikadwuma ka ho no. Yɛbisa sɛ, sɛ obi ba wɔn nan so bɛyɛ sikadwuma a, na nananom nam wɔn so ma sika no ba dodoɔ no a, ɛyɛ deɛn na yɛde yɛ? Ɛyɛ nnipa, nnwan te sɛ deɛ yɛnim no, anaasɛ anantwie a yɛde yɛ a yɛnim wɔ tete abakɔsɛm mu no, ɛno ara na yɛde yɛ, anaasɛ deɛn? Sɛ obi gye obi odwan anaasɛ obi obi ka sɛ obi mfa nipa mmra na yɛmfa no nyɛ aduru a, nipa no wɔyɛ papa anaasɛ wɔnyɛ papa? Tete akɔ mu no, ɛdeɛn na ɛma no da nso? Ɛno na ɛnnɛ yɛatena ase a yɛbɛba abɛsua adeɛ. Na sɛ yɛbɛsua adeɛ na yɛate aseɛ na yɛate aseɛ yie deɛ a, gye sɛ Nana Showboy a nananom asra no nwosra soronko koraa a wɔde yɛ adwuma de gye amanfoɔ afiri hia mu akɔ sika mu no, gye sɛ ɔno na yɛne no bɔ nkɔmmɔ na wabuebue nneɛma so akyerɛ me akyerɛ me ne wo mmienu. Ɛno nti na kan ho na yɛnsua adeɛ mmom. Nti sɛ wokɔ baabi na sɛ sɛ worekɔ akɔyɛ sikadwuma na sɛ saa nneɛma a Nana de bɛgu akwan mu yi, sɛ ɛnyɛ saa na ɛteɛ deɛ a, na woahu sɛ sɛdeɛ ɛsɔ no sɛdeɛ ɛnya adɔ. Oye ne kɛseɛ na ato hɔ. Me din de Maame Fozia. Meɛma Nana Akwaaba ne berɛ sua. So meɛma no akwaaba na yɛmfa mmɔ nkɔmmɔtwetwe no mfa ntoa so. Nana, wodeɛ ma wakye o. Ah, megye wo so paa. Me deɛ da ase paa. Ɛne wo brɛ no adagye a wanya ama yɛn. Ah, bɛɛ ne dɛ, ne nyinaa ka adwuma no ho bi. Nananom nso nkɔ so nhyira wo. Eme, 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 Nyame nso nhyira me nka ho. Amen. Nana wada ma video no a ɛyɛ trend no, megye di sɛ wahwɛ bi. Video deɛ yɛn. Ɛɛ deɛ kɔmfoɔ bi ba abɔnten a ɔrekyerɛ sɛ papa bi a wɔde ntoma fufuo abɔ ne mu a wɔde ne babaa aba sɛ wɔnyɛ sikaduru mfa mma no no, na ne mma dɔɔso. Nti wɔku mu mmienu na ɔde apɛ sika no. Nana Pacho wanya bi ahwɛ? Me ankasa me nipadua deɛ meka sɛ manya mmerɛ ahwɛ bi a na madi ntorɔ. Menya nyaa mmerɛ nhwɛɛ bi but mate ho popoeɛ kakra. Ɛne sɛ neɛ ɛde Ghana ha yɛte no. Eh papa a yɛtumi yɛ yɛ deɛ yɛnka da but nnɛ kɔmfoɔ show boy te wei wakɔfa obi yere akɔ obiara bɛte bi ate me sa manfoɔ yɛ adeɛ wɔ ha deɛ ɔpɛ ba me ma ne bi deɛ ne ho kyere no obi atɔ kɔwensen wɔ ebi ɛnyɛ yie obi mfɔ kɔmena do tia me boa wɔn obi deɛ ɔbɛtɔn sika sika ne nsa ahye ne nyame boa me obi amfa nsɛm yi dia ɛmɛka mmɔ me ho dawuro but ma sisi a yɛte yɛ sisi yɛ Nkurɔfoɔ wɔ bɛyere sisiɛ yi. Nyɛ me nkoa nso na kma yi bi but nam din kakra mewɔ nti no me deɛ bɛte ne sisiɛ yi. Nti Ghana deɛ obi yɛ adeɛ biaa biaa yɛbɛka sisiɛ yi yeah saa na ɛteɛ. Mate mate mpopoeɛ but memfa m'ani kɔ sua ne nhwɛɛ bi na me no sunsumsɛm deɛ ɔbɔ wafa ho koraa na menim baabi a tintini no nyinaa ɛkɔsi nti nneɛma bi wɔ hɔ nom a mempɛ nkɔhwɛ because menim wɔ a Yɛ a na mempere mmirika wɔ wo ho mhm because menim. Sɛdeɛ nananom adom wo a wɔbasa ama wo anisoadehunu, nneɛma a ɛrekɔ so a ɛyɛ a ɛho hu, yɛ a na ɛnyɛ a wobɔ abɔnten bɛka no. Ɛno nti na ɛnnɛ yɛaduru ha yi. Wohwɛ video yi no a, anaasɛ sɛ megye di sɛ amanfoɔ afrɛ wo. Wo mma ne wo nananom, ebia ne sɛ me nso mefrɛ wo yi a meka sɛ nana saa video yi wahwɛ bi. Ɛsiane sɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ wobɛtena ha ma obi de fi aka nananom ho. Wohwɛ yɛfrɛ wo a wotete wo ho nsɛm no, sɛn na sɛbi ɛso sɛbi ɛnyɛ adom wosi hu asɛm no fa? Okay. Ɛyɛ a na mpanimfoɔ ka asɛm sɛ Asɛm biara no yɛde no evidence na ɛka no kɛseɛ na me meyɛ ɔhene a mete akonwa so nti memfa yɛse nyɛ asɛm but adeɛ no sɛ yɛnya proof na sɛ yɛnya evidence wɔ ho a na ɛsɛ wɔn sɛ ɛyɛ nokorɛ. Ɔhene de yɛka asɛm kyerɛ no abɛka bi a twe ho so wɔ ni bɛyɛ dɛn ɛbɛhu na ayɛ adansedi na ɛkyena yɛka a wankɔyɛ ɔhene kwasea. Ya mete ewiase nyinaa akonwa so me menni akonwa baako akonwa a medi no ɔsɔfo Kuro biara so akonnwa bi na medi. Wiase kuro biara medi so akonnwa bi. Deɛ mentumi nni ne so akonnwa ɛyɛ mɛka sɛ Nyankopɔn. Onipa bi a wɔyɛ ateasefoɔ, katrama da bodwo, mogya di mu ahurusane biara no, wate wie ɛyɛ de abɛnya problem, attack bɛba wo so. Nti na woamma a, ɛkyena bi abɛba. Ɛna mete hɔ me me ne wo yɛ aka te sɛ deɛ koraa na woba m'anammɔn so a mehwɛ wo because Ɛnyɛ me pɛ na mede yɛ adwuma no. Nhyɛ bi na ɛte me so na saa nhyɛ no na mewie so mede meyɛ adwuma. Ɛno nti mentumi nka sɛ mede me pɛ. Dabi, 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 mehwɛ wo. Nti deɛ nti a meka sɛ meyɛ hene wɔ obiara so no, woyɛ Anwonani na aba a, menka sɛ meyɛ Asanteni nti menhwɛ wo. Mɛhwɛ wo. Nti medi hene wɔ Anwona. Asanteni bɛhwɛ no, Akuapemni ba mɛhwɛ no. Meyɛ hene wɔ Akuapem. Wowɔ Amerika, wofiri hɔ ba sɛ mate wo nka na na mehia mmoa boa me a, ah mɛka sɛ woyɛ Amerikani kɔ anaa? Nti meyɛ he wɔ hɔ? Ɛmi ka sɛ ɔte aseɛ? Yes, meboa ɔman no nyinaa si. Nti sɛ wonya tu anammɔn na aba mu nkwa mehwɛ nti me no ansa mɛka sɛ matete wɔn sɛ menhwɛ bi but mewɔ ahemfo bi wɔ mpanimfoɔ bi a wɔhyɛ m'anammɔn so a ahemfo no bɛtumi ɛka nana na Sɛ video no ni o, mahwɛ bi seiseisei ne wane m'anim nna didi ho nkɔmmɔ. Papa no kyerɛ mu no makyerɛkyerɛ mu kakra kyerɛ no. Nti wosan bɛtumi aka ho nsɛm kakra. Nti mpakyɛ ɛne nkyerɛmu ne kakra, na sɛ ho adesua na ɛne yɛba. Ɛɛ wɔkɛɛ. Ne nkyerɛmu no dɔɔso. Ɛɛ ne saa ne sɛ efie ha mete no, me meyɛ sɔfo. Meyɛ sɔfo ankasa paa. Ɛnɛ mankɔ asɔre, but mayɛ asɔre wɔ ha. Meyɛ sɔfo. Ɛna me kura me sa yɛ kɔmfoɔ, mekuta Bible, mekuta bodua, mekɔm kerede kerede kerede, mekutakuta nkotia nkotia, hey na ɛba, hey na ɛba, hey na meyɛ adeɛ paa. Next time bi ɛkwan dɛ mɛhyira mo aba na ma mo bɛhwɛ physical me me nneɛma bi, sɛ bebree mo adane azan na TV so obi bɔ pɛ na wafɔ yɛ no dabi dabi ɛnyɛ ne saa. Ɛmi nka sɛ ya me yɛmfa adeɛ nkata so nyɛ sɛ nyɛ sɛ all the same sɛ mewɔ video video bi wɔ around deɛ me use sekan ɛna ɛde yɛ. Nsɛ mehu comment bi koraa amanfoɔ sɛ o sekan no nyɛ nam ne ayi sɛ ɛyɛ the same sɛ me dɔɔso mɛpɛ one day no maba na me apɛ sekan bɛyɛ tɛn de agu hɔ ebiaa yɛtwa adeɛ sɛ hyew na atwa memfa nka me ho because me a maben monya mo mu bi a ɔka ho a te sɛ mo nipa yi a ɔte hɔ yi ɛhɛɛ Na sekan no, wo deɛ ne osuo nti no yɛnyɛ no kɛse. Ne nsa sei kakra na mede ayɛ no hyee ne aha de ne akye aboa ne yɛde atwa ne ti na mede ato hɔ hyew sɛ ɛbɛtwa a ɛntwa but ɔno ani aduro. Ɛyɛ spirit worse. Yɛka sɛ obi yɛ nipa na ɛma anyame bɛyɛ anyame. Ɛnyɛ nipa anyame ni post. Ɛnyɛ nipa anyame ni post. Ɛna ɛnyɛ nipa nsuo nyɛ nsuo. Ɛnyɛ nipa suma nyɛ suma ɛnyɛ bosom. Bosom deɛ ɛbɛ ne wei ɛyɛ bosom ntade a ɛhyehyɛ fon ɛkuta me yi ne nyinaa wei wobɛtumi atwe sekan ne waku me wɔ ho na wagye fon wei de kɔ because ɛsom bo ɛma no nti yɛfrɛ no bosom deɛ meka sɛ ɔte aseɛ ahaa baa me spirit ɛte me mu deɛ wontumi nku me nka sɛ meku nana na spirit no aba me so no ɛte sɛ me ne wowɔ adwuma mu wopere me yɛyi madi amaka twa ɛmfa meka ho deɛ ho deɛ meka nti sɛ ɛnoma no obi te sɛ a wagye me nimdeɛ ankasa na ɔni bi ɛyɛ bɛyie ɛnyɛ bɛyie ne obi ɔtu anadwo Wɔn bɛyɛ ne obi a ɔyɛ ahoɔyɛ atwitwa nantini. Wɔne bɛyifoɔ ne ho hu kyɛ bɛyifoɔ ankasa. Mpanimfoɔ sɛ wɔn ani ehu a ɛnyɛ wo tan. Wɔn ani tua sɛ adeɛ ewu ni by force yɛsɛ wadi. Wɔn sɛ ɛyɛ apaakyɛ ɛbɛyɛ yes. Nti ɔkɔm na ɛyɛ kɔm no ɛwɔ limit. Obiara wɔ kwan a ɔfa so a ɔkɔ ne deɛ. Me ɔbenfo Kwame na me ti yɛn no mercy. No mercy na meka ne sɛ. Memfa nkyɛ. Hmm? Mayɛ 50 50. Nti wo steady me a, me se mesom Nyame a meyɛ asɔre na me saa yɛ kɔmfoɔ. Woba me sum asɛm mu nko ara koraa saa na teɛ. Meyɛ 50 50. 50 50 ne sɛ. Wode ba na w'asɛm no ade ba no, ɛsɛ fata sɛ yɛ nipa no yɛn kɔndɛm na mɛboa do awura baabi a mea kɔndɛm kɔ ɔba me sum ade wɔ aseɛ na bia wɔ dan a ɛwɔ mu yɛ obi a ɔno adwuma wɔyɛ ma osum a ebi wɔ aka sɛ kuku no obetumi akum ba yɛ ne yɛ wontumi nyɛ forget koraa wontumi nyɛ ɔno abɛtumi asɛm yɛ ne yɛ kora osuro ɔnni ho kwan fa so a obetumi ne ba ne deɛ ne sesɛ no nko ara nti obiara ne how a osi kɔm ne kɔm but sɛ woyɛ kɔmfoɔ na wote ɔman wie mu na wofa baa bi a bɛrima na woyɛ ɔbaa ɔbaa tumi wo da wo nipa na ɛba wo nkyɛn because yɛnkum dwani ɛni dwa. Business common sense nimdeɛ ankasa no wonni bi, nyansa wonni bi. Te sɛ me mete wɔ yi, meyɛ nice guy, me ho fɛ paa. Me ho baa sɛ mepɛ na ano me frɛ no ne kasa ma me bra ha me hu m'ani gye wo ho mepɛ wo ne di nkɔmmɔ saa na ɛɛ mete ase a mekɔ ɛsɛ ma bɛn nyinaa mehwɛ sɛ nipa na mfiri baabi mmra me me deɛ menim deɛ sunsum yɛ but gye sɛ obi nso ɔba nso na ɛbɛsɔ hwɛ. Ohu de sunsum no yɛ. Ɛɛ wei ba no ma kye mu matwa ne ti. Yɛ ma kye mu matwa ne ti a, ɔha na mmerɛ bi. Obi ama. Ɛmɛ nka sɛ ɔte aseɛ. Sɛ ɔba yɛ na ɔkɔ no. Wankɔdu fie. Wankɔdu fie. Obi ama bi ɛbɛsa. Nti ɔnkɔdi adanse na ɔde foforɔ aba. Nti sɛ yɛkum a, ka me maa mɛto so bi. Ɛso no yɛanyɛ ne saa. Ɛnɛ nipa bi na sɛdeɛ yɛdi ho abɛhyɛ nipa mu. Ɛyɛ hunahuna. Fa sum akum nipa. Sunsum. Nti na ɛfrɛ no sum a ɔsomafoɔ. Yɛsoma no. Yɛ a ɔdi bɔne biara bi. Deɛ ɔpɛ sɛ ɔnyɛ biara no ɔbɛyɛ. Yes. But the matter wei a sunsum bɛkum nipa no, na onipa no su ne wo ban nyɛ. Deɛ meka so na sɛ ɛbɛkum, ɛbɛkum sisi yɛ me ɛkum nkwalaa bɛyɛ tu. Deɛ meka so sɛ ɛkum nkwalaa tu. Yɛ ɔno mɛbu ɔno suma ne mpɛ, ɔte ho, ɔmpɛ gya ne wakye ne suma bɔkɔ, one day pɛpɛw. Ɔnsɔre biom, soma ne kunu. Na sɛ ɔdi kan atea wo ansa. Atea no ansa. Mpo between bɛyie mpo no, ansa sunsum no bɛfiri sɛ ɔbɛkye bɛyie, ɛnkye bɛyie by force. Me me fie a, menkye bɛyie by force. Memmɔ bɛyie but mekyere bɛyie. Ansa bɛkye bɛyie ne yɛdi kan abɔ wo, ebia meka sɛ woyɛ bɛyifoɔ, obi abɛbɔ ne ho ban wɔ me hɔ. Ɔbɔ ne ho ban no, wo sunsum wode rekɔ no so. Spirit no bɛba wo hɔ abɛka akyerɛ wo spirit sɛ yɛ very careful, akorɔ de ne ho abɛhyɛ m'ase. Nti hwɛ na wankɔ no ho biom. Yɛse bɛyi kwasea ɛne wɔn nti afutuo. Ɛhɔ ara still now na ɔgu so na ɔfɔɔ so na ɔfɔɔ so. Suma no ma ne ho so ano abɔ no pɛw. Wamɛka n'anim asɛm afei ne wawu. Ɔkɔ. Dɛm nka so ɔte aseɛ. Nti kɔmfoɔ biara nni asase wei so ɔbɛka sɛ yɛkum nnipa a ɛna ɛbɛma wanya sika. Kɔmfo bi a ɔbɛka sɛ bia no ɔboa, yɛfrɛ no bokuro. Obokuro. Ɛni hɔ saa. Kɔmfoɔ no a ɔyɛ no, sumaa no ankasa koraa na ɔku nipa ma no, sumaa no hwan na ɔkasa kyerɛ no? Ɔkasa kyerɛ nipa. Na ɛyɛ dɛn na ɔsɛ kum nipa? Ɛni ti ne yɛnhwɛ. Ɛyɛ ahunahuna. Ɛyɛ ahunahuna. Adaadaa. Wagye wo sika. Sika no a wɔgyeeɛ no, ɛdɔɔso. Ɔnhu baabi a ɔmfa adwuma no mfa. Nti does matter wei ne sɛ ɛneɛ saa deɛ agye sɛ adwuma no bɛyie a yɛku wo ba. Ɛno nso mu duru. Nti ɛne sɛ mentumi o, ɛneɛ na wo na aso wontumi nti yɛ dɛn kɔ. But yɛbɛnya kɔmdwan. Hmm? Yɛ nipa ne ɔnni mpan. Yɛbɛnya nimpan a woka a, you can try your best sɛ ɔbɛpɛ nipa de aba sɛ yɛma nana wɔn nso no ɔnya fame na n'ahoɔden mmra. Dɛm nka so ɔte aseɛ. Ne nti a meka mi wɔ sika paa no sɛ mewɔ dɔm a ɛgu m'anam so a mehwɛ wɔn ɛboro 20. Ɛyɛ me baako fo na mehwɛ wɔn. Nti adeɛ kye obi atim biribi no sɛ metumi hwɛ wɔn just one year mpo koraa no a mewɔ sika. Dɛm nka so ɔte aseɛ. Obi a ɔno baabi te. Efie a baa bɛhu no kakraka yi, bosome nson mu obi ntwa light bill da, me nko a metwa me light bill, me fie biara, me fie nyɛ baako. Ɛno ka sɛ, Nana mo ne Nyankoropɔn ahyira me ɛwɔ deɛ meyɛ biara mu. Nti obi ba a, na mese fa nipa bra yɛnku no. Na me ne nipa nso na ɛteɛ, nipa mpɛ sɛ nipa na som me a, ɛna mpɛ sɛ nipa na saa ba me hɔ a, this matter wei, nimdeɛ wɔ mu wei. Ɛsɛ nimdeɛ biara ni mu. Ɛmeka ɛnka sɛ ɛsɛ, wosuro asɛm no mma. Na sɛ nimdeɛ biara nni mu. Asɛm deɛ ɔka tuotuo. Ɛyɛ tuo deɛ kuta wo a, wo na wobota yɛ yɛ nti wotu ato. Na mmom otuo kuta no asɛm deɛ akyire na ɛkɔpem no deɛ a, ɔbɛgye akum. To no prɛko. Deɛ meka sɛ wote aseɛ. Nti obi yɛ kɔmfoɔ na obi yɛ sunsumdwuma na ne spirit no ba bɛka kyerɛ no sɛ kum nipa ɛna ɛbɛma wo spirit no bɛyɛ kɛse a, ah madam. Na wokum asene Wokum wie a, na abɛyɛ kɛse asene Nyame anaasɛ sɛn? Me ansa mɛkum nipa no, na mahu sɛ mekum nipa no abɛyɛ kɛse asene Nyame, Nyame bɛhyɛ m'ase, ɛno deɛ ɛne mɛkum. Ne Nyame abɛhyɛ me because mahu sɛ the whole world nsi yɛn nyinaa ɛsɛ obiara de ne believe na sɛ obiara yɛ agye Kristo no Nyame no adi. Me metumi gye Nyame di paa but how me fa so som Nyame no nyɛ saa na mo a mofrɛ mo agyidifoɔ mo som Nyame mo yɛ nhwehwɛ no mo Nyame na mo som nhwehwɛ no mo nteatea mu wɔkɔ mfifiri ate wɔ bi no fifiri ate wɔ bi no ee nso baabi a na ogyina ɛnim. Yes, because there's matter way. Adeɛ no a ɔgyina hɔ no ɔrebɔ mpaeɛ no, wanya kokoduro nyansa bɛbɔ mpaeɛ but ɔfiri akɔeɛ no, deɛ ɔkɔyɛeɛ koraa no ɛboro mpaeɛ no a ɔbɛbɔeɛ no so. Ebi koraa na ɔfiri mu na ɔbaeɛ, ɔwieɛ a ɔsɛ kɔ. Deɛ meka sɛ ɔte aseɛ. But Akristofoɔ no, mohwɛ ne mu na som Kristo. Deɛ ɔsom Kristo no, ɔhwɛ ne mu na som Nyame. Bible ka sɛ, wɔse deɛ ɛne sɛ wɔnyina wɔnhwɛ yie na wɔanhwe ase na obi mmu atɛn. Wɔabu atɛn. Nso nnɛ mo Akristofoɔ, obi twe Bible sisi a so ɔpreachi a, this the first word. Abosonsom yɛ nkwaseasɛm. Abosonsom yɛ nkwaseasɛm. Ampa, abosonsom yɛ nkwaseasɛm. Bible sɛ nea mfeɛ ho nto abosonsom. Obi a ɔde bɛto bosonsom biara no, wɔyɛ gyimifoɔ. Nti sɛ wo de w'ani ato bosom so a woyɛ kwasea. Ɛyɛ mass, ɛyɛ nokorɛ. Ɛni kwan sɛ nipa biara de ne ho to bosom so. Ɛni kwan sɛ nipa biara nso som bosom. Na mmom w'ani na nkɔ ho kɛkɛ. Ɛnnɔ bosom ɛnsene nipa. Ɛsɛ sɛ nipa na ɛyɛ bosom. This matter wei, ɛhɛn, biribi kyerɛ kasa. Eh, asa wa mama yɛ confused kakra. Eh, me na mɛsɛe w'adwene sisi yɛ. Sɛ ɔsɛ ɛma ɛma yɛ nsom bosom. Mhm. Na mmom yɛn nsom deɛ. Sɛ bosom kuro yɛn so na ɔde yɛ adwuma yi. Dabi, bosom na ɛde yɛ adwuma. Adeɛ yɛ bɛtumi ayɛ adwuma ma. Ka problem na ɔnyɛ ma wo. Gye. Ka problem na ɔnyɛ ma wo. To you no bosom yɛ deɛ problem. Bosom wei. Bosom yɛ wiase afɛfɛ bi. Yes, adeɛ Bible sɛ adeɛ nipa de ne nsa ayɛ bi ayɛ abosomso. Go to Bible. Monhwɛ Bible mu sɛ sɛ meboa a, monkyerɛ me na me next time mekasa a makasa. Wɔse bosonsom adeɛ a nipa de ne nsa anwene biara yɛ abosonsom. Obi wɔ Bible a wɔmfa mmerɛ wɔn na wɔn nka ama me nhwɛ. Mekɔ deɛ nkyɛe. Getting to 17, 18 good years yɛ ni. 17 to 18 years na nkyɛ yie. Ɛyɛ saa na mɛka because obi akɔm sen bebrebe obi akɔm 50 years 90 years ɔda so te ase na me na mebɛpere me ho. Nti mekɔ meyɛ nkyɛe mebɛto bi mu ɛna ebi nso abɛto me nti laa na mesa so meyɛ kɔ but bia me nimdeɛ ne w'anim sɛ because obia ne honhom a ɛte ne so ɔde yɛ adwuma. Onyankoropɔn ahonhom ne abɔfoɔ ne spirit a ɔde maa me no Somafoɔ no ɔde maa me me no ɔmo yɛ different about obi o obi no a wobu no no nso somafoɔ nti wontumi nfa obi ncompare me deɛ but me mɛtumi atena ase atu fo sɛ ɛne kwan yɛ kɔnfoɔ sunsun nipa bi a hwɛ sɛ nipa na ɛmmra ne nkyɛn na wɔnyɛ ne sunsun dwuma nkyerɛ no nti sɛ nipa no ɔmo ba de yɛn nsa atwa ehu nkunu. Ne kyerɛ sɛ sɛ wokɔ obi a wɔntumi nyɛ adwuma no mfa ma wo a Ɔde gye sika dodoɔ no wie a, na wahyɛ da de adwuma a wɔsusu sɛ wontumi nyɛ no, na wɔde ne mom ato hɔ ama wo. Ɛsɛ to so. Ɛgyina sɛ kɔmfoɔ yɛ afidie kɛseɛ na ɔde sum ma mmeranteɛ yi. Ɛdeɛ maka wie. Ɔn sɛ wobɛkɔ mu a kɔmfoɔ no yɛ saa adeɛ no, ɛnyɛ ofitii a sɛ bi ɔbaa no ɔsɛ mpɛ sɛ mede me ba yɛ adeɛ a, ɔn sɛ metie bebree, mete nsɛm bebree, obi tumi ba, nsɛm ɔte bi ni, obi tumi ba sɛ ɔno mpakyɛ me kunu de nyɛ padeɛ ama no, ɔmo sɛ nti mepɛ sɛ woyɛ adeɛ ma me kunu. Hmm? Na wɔnni agyapadeɛ no ntɛmntɛm. Yeah. Ɛyɛ me na mɛdara tene nneɛma a wɔmfa mmra bɛtumi ayɛ ama okunu no bɛwu. Mannara tene. Ɔse na akwadaa no wɔ he? Sukuu mu. Nti wo wo hyerɛ sɛ mewɔ ha, wobɛtumi aba mo ne ɔba no ne ba di n'akyi dwɔn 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 dwɔn. Ɔbaa yɛ a mpakyɛw, me ba ni kunu fa no yɛ sikaduro ma me. Yɛ ma tɛm nti kɔmfoɔ no kɔ sɛ pata sɛ yɛkye no. Ɛkyɛ sɛ ɔno no wɔ ɛwɔ limit bi a wɔde nipa no adu ɛna ɔhwɛ adeɛ akɔ no wanhwɛ yɛ nipa no bɛha no. Ɛna afei wakreti biribi ahyɛ ɔno ɔno asa ma kwan sɛ polisi bɛyɛ dɛn ɛbɛkye no ɛno bɛboa ma ɔnyɛ nkreti no yie hwɛ. Na sɛ ɔno mu na ɛhyɛ dade ahoma no asɛn so yes of course ɛna ɔde aberanteɛ no akɔ akɔsɔ mu. Between me no saa menim no mekɔ bɛda mede ka bɔ kɔmfɔtwene kɔbisa kɔkɔ gu nsa mebɔ ne twene pɛn nana abas mabɔ ne twene pɛn ampagya kɔmfo no efrɛ no kɔmfo agyen no wɔ kuropɔn efrɛ no wodi okuropɔn a efrɛ no kɔmfo kurom mabɔ mu nyinaa twene pɛn from now kora ketekete me nam so tegale ɛna efie hɔ Eti me di Tegare n'ase saa na papa nso yɛ Baptist sɔfo. Eti me kɔ asɔre Baptist. Wia no akɔ Tegare. Yes. Na me yɛ Shalom Baptist nipa paa. Me bɔ drums, bɔ organ, me to nnwom nyinaa. Nti the matter wei kura me ankasa me twitwa atwa nnwom nyinaa asɔre nnwom. Deɛ meka nso ɔte aseɛ. Wiase nnwom biara nu adema me metuma ba asɔre nnwom deɛ ɔto na ɛyɛ me dɛ pɛ wobɛba na meto. Because m'ani gye Kristo som, m'ani gye Yesu Kristo. Me brɛ bɛbrɛ no mempɛ sɛ ɛbɛyɛ kwa. Nti me try my best. But wontumi mfa me nsa ano adwuma nkreti. Hwɛ, ansa a me me su no a mede bɛdi bɔne no, na onipa su no aha me dodo. Madam hwɛ berɛ a wobrɛ wonam awia ketekete mu woyɛ me interview bi a wofiri akora akora bi wofrɛ wobɛbrɛ saa nyameɛ kakrakrakrakra na wanya sika bɛyɛ 500 million bi ɛhɔ a na waka akyerɛ ɛɛ kwaku sɛ kwaku mepɛ kaa toɔ sɛ ohoho na obi ɔtɔn kaa 500 million bi odwa tire nyinaa no ɔni da so ɔgye sika na hwew ɔde adwane obi wobɛtumi amu aduro ɔpɛ sɛ ɔkum nti sɛ nipa with no mercy nti nni bɔne na obi nso ayɛ dɛn adi wo bɔne ɛno deɛ ɔde ba mɛka kyerɛ sɛ yɛnkɔda no yes memmɛbɔ na memɛtim na mema nkyɛ mefrɛ wo but mɛma hu sɛ sunsum na nyankoropɔn de maayɛ no ebia wɔ n'adwuma ɛyɛ nti mɛtoa ma sunsum ɔno nso ne tirim ɔdene ɛsene wo kantinka yɛ bɔne sɛ bɔne sɛ na ɔde wabrɛ no ase hwɛ ma mpa wohwɛ na nokorɛ ɛne ne ni ɔno mɛtɛ me matoa ma no ɔde bɛyɛ no biara Na wotu What bɛdi. yes. Na sɛ saa Kraman. adwuma no nyinaa wotwa dɛ mpo Nyankopɔn na ɛbɔe. Oh, wɔn yɛ engine. Na wɔn nipa ɔba asase so wɔtumi ayɛ bɔfoɔ da. Dabi. Obi a obetumi ayɛ engine bi obetumi abɔ nipa so because engine ɔyɛ kra teasefoɔ ɛhuhu bi a wɔte nipa mu. Dɛm ɛka so ɔte aseɛ yes. Bible ka asɛm bi ɔsɛ abɔfoɔ a ɛwɔ soro asɛ wɔ wiase no Ɛdɔso kyere nnipa a ɛwɔ asase wie so. This matter be according to sunsum, obi a ɔnim sunsum sɛm deɛ ɔkɔ sunsum mu a, onipa bi akuta two engine, nti wo mene wo tie two, but yɛkɔ engine mu a yɛsi ɛ engine no nko ayɛ four. Nti sɛ Nyankopɔn ka saa asɛm no a, ɛyɛ nokorɛ. Papa ne bɔne na ɛcontrol yɛn nipadua no. But ate me wo kra ne wo nipadua no ɛto mu no, sɛ adwene wɔ wɔ tiri ntɛm bia ɛnyɛ papa ne ntɛm bia bɔne ne control more into papa no. Wodi bɔne wie ansa na waba back abɛhu sɛ ah deɛ meyɛ yɛ manu me ho. Ɛno ka ba sɛ kyɛw adwene yɛ fitaa a bɔne no kora ba ho a na osuro. Ne ntɛm deɛ fitaa no na control more fitaa control nti ntɛm biara no yɛ ɔbɛyɛ biara no fitaa no di kan control ansa na bɔne no ayɛ dɛn aba. Enti sɛ sɛ mo a Nyankopɔn ne nananom adom wɔn ama wo nhunumu no, wotetee deɛ papa yi anaasɛ deɛ wɔfrɛ ne ho herbalist yi a wama obi de nwera abɔ ne mu a nsuo gu Ɛyɛ kula mu a nka ɔde ba bɛdware ɔba bɛyɛ ne nneɛma ama ama ne sika aba na ɔde ne bag a ɔde bɛgye sika nyinaa ka ho. Wo a woyɛ sunsum dwuma yi, wotee ho asɛm no, wohuu sɛ aberanteɛ yi wɔyɛ fragadam anaasɛ ɛnyɛ nananom na ɔde yɛ adwuma na mmom ɔno afu na nam. Wɔnyɛ papa. Ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ from now ofiri kɔ meyɛ nyinaa menim how a ɔde start yɛ aduro no. Afei na obi aba na ɔwɔ sɛ ɔpɛ sikaduro anaa? Adwene no wɔgye mi. Nimdeɛ na wɔni. Na sɛ sika no wagye ama no aboro so na afoforo no. Yes of course, saa mema adwene mu yɛ no. Ɛna ɔpɛ baabi ayi. Ɛyɛ mema adwene o, tie me yie o, menka sɛ sei o because obi ma me wabusa. Ɛsɛ sɛ sɛ wohwɛ social Ba media mekyerɛ no, na sɛ amanfo me bebree menim na. sunsum nim. Nti obi a menim sunsum sɛm ne deɛ nneɛma si kɔ no, menim how mɛta wei ne yɛfa so. First na mebɔ apuo, mayɛ bi pɛn. Fɛ sika bɛgye sika mɛka akyerɛ wo sisi yɛ yi. Hmm? Yes, mayɛ bi pɛn. First mesi meyi lotto number, lotto number ne baabi a yɛyi. Me me suma atumi ba me so hmm ogyina badwam gidigidi yɛ kɔm gidi suma no wɔn mu otumi twerɛ na wat ɔno asa akyerɛ da afatwa ɛdeɛ mma obi a onim bi anim baa Ghana ha wɔn na bɛka sɛ nana show boy yi loto number wɔn wɔn comment nka kyɛ obi a mɛyi loto number mɛyi loto me suma me kuta suma more than that ɛno ah madam menya adwuma adwuma bia mewɔ biara m'adwuma meyɛ ho mfifire ɛna menya meyɛ ne yie. Baabi a metumi pie fɛ Kumasi ne baabi a mepɛ biara. Deɛ meka so sɛ I'm a free yes. Wodidi kɔ mpanimfoɔ mu. Wokɔ Soame hene kɔbusa Kumasi Soame hene kɔbusa ɔbɛka Kumasi akyerɛ wo. Kɔ Anyinam ahemfie ɔbɛka Mampɔnte Kyidɔm hene, Adwenase hene mu. Meka mbɔ afra so hene ahemfie bebree ne ne me. Mmɔ mmɔ kɔ Sumankɔ ahemfie kɔ yɛ Otumfoɔ fie a all the same. Ɛsɛ Kenya ase kora na mede hyia wo. Bɛlema hɔ nom ya okay hɔ koraa bɛhu deɛ na meyɛɛ akɔmfoɔ sɛ de baeɛ mom abusua baase mu nyinaa ka ho but obi ɛnyɛ mo gye faeɛ ɛwɔ sɛ nana baase abɛyɛ bi kɔ ɛyɛ mmerɛ still na mehyia no a asrɛ tu papa ɔyɛ me boss ɔba no twe ne pɛn te sɛ sɛ mebɛnya sika te sɛ akyɛnkyɛn koraa no a Mehyia no a, ɛsɛ sɛ mekoto no. Ɔdii kan wɔ abrabɔ nti, but still strong, ɔda so gyina ne nan so. Deɛ meka so sɛ, but sunsun no deɛ ɛba a ɛwɔ limit a obiara de yɛ. Deɛ meka so ɔkyɛ sɛ, yes, metuo sɛ megyina mete hɔ, obiara bɛkyia me na mekyia si a, papa no du a, ɛsɛ sɛ mepagya me ho gyina hɔ because show respect ɛma wo panyin a ɔdi mu. Mpo sɛ ɔnnim nokorɛ sɛ Bible sɛ di w'agya ne wo na ni na wo nkwa awale wɔ asase so. Ɛnyɛ sɛ sɛ ɔba bɛnya sika sɛ ɔbɛyɛ sɛ nti no memu no ɔ kaa wɔtɔ ntumi tɔ bi gu no so. Sɛ dabi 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 woyɛ saa bɛwu ntɛm. Nti sɛ saa afoɔ no nyina no ɔmo ma mo a mo adwuma. Nti dabi yɛ adwuma ntumi nsɛe. Dabi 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 me ne m'adwuma nsɛe da. Aha aha ɛba saa na yɛ a na azaafoɔ na ɔmo hunu amane because nansa na mebɔ TV show bi na me ɔmo hwɛ nneɛma ne wonders a meyɛ no a na ɔmo ka nso na ɔmo ka kyerɛ TV foɔ na meyɛ nsɛ ah a big TV that's why you go and check them nti mabɔ TV no big TV ɛne Kumawu TV yɛ mo kɔ bisa afei deɛ ɔmo no afirafira station hɔ sɛ a ɛsɛ deɛ ɔmo mmɔ program biom na showboy na ɔmo bɔ no program no showboy ɛsɛ adwuma no wɔkɔndɛm ɔmo adwuma. Me se TV station frɛ no big TV go and check kobisa asɛm a meka nso me boa me sɛ adwuma no because ohun sɛ ɔmo no bɛbɔ bi me nso mebɔ bi but me deɛ no yɛ different way koraa. Wo deɛ no yɛ tete akɔm. Yes deɛ meyɛ ne nneɛma no a mehu metwi sika kɔ mmamu da wɔ physical sei nneɛma mi afei afei bɛkata so yɛ sɛ nneɛma yɛ bɛ ne ɛɛ cut a pause cut a pause obiara enim nti sɛ meyɛ hwɛ mi yɛ na de wo deɛ ɔbɔ deɛ no obiara mfiw. Te sɛ na ɛna ɛyɛ. Nananom adom wo a, wo nnwumadi a wodie nyinaa no, wo saa boa amanfoɔ ma amanfoɔ nso nya sika. Ya ɛna ka mebɛka nsuo no, me meyɛ obi a mema sika eh, meka sɛ mema sika a, ɛnyɛ me sika a manya guo na mɛyɛ saa ma wo but wo ka mama da no meɛ so me wo bɛyɛ kura mepɛ bi agye wo yɛ magye bi o ɛna ka wo yɛ magye kakra firi wo nsam eh, there's matter we eh, yɛmfa nokorɛ Ɛnyɛ nokorɛ because adeɛ akye adeɛ sa nyinaa nnipa na ɛhwɛ no wɔn ne yɛ dɔm. Me yɛsee no a meka no ɛyɛ me bibi manfoɔ na ɛkɔ tie me. Nti yɛankyerɛ wɔn abakɔsɛm ankyerɛ wɔn deɛ ɛyɛ a ɛkyina Ghana abutu a ɛbutu bɛsaa me bi. Deɛ meka sɛ ɔte ase yɛsɛ o nnipa nyinaa dane ahwea na wɔanane wie dane bɛwe wo. Na adeɛ a ɛsɛ wɔn yɛhyɛ no nso wɔ wiase no sɛ wogye amaadeɛ a w'akɔntuo yɛ mmienu. Wonya gye amaadeɛ pɛ w'akɔntuo ɛyɛ fia Mekɔ dwo so abɔ sɛ oo ne agya deɛ odu ano fa koma wei sɛ baabi a wokɔ no wodu asena bɛpa na wobɛma ne asafo ebi wofura nsa wama ne ayɛ dɛn ɛyɛ mmienu saa na teɛ nti na akɔntrol yɛ tu nti no kwasɛm a ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ me meboa ma obi nya sika tete mmerɛ na ne yɛsi yɛkum nipa obi kɔ nkɔmfa no akyi bɛkɔ sɛ ɔbɛkum nipa me bi deɛ ɔmo ti deɛ ɛdeɛ deɛ yɛ biribi a okay ɔde sɛm wɔ but ɛnɛ anibie aba ɛnɛ bible koraa no yɛsɛm yɛsi yɛwɔ new ɛne ɛwɔ old testament but wohu sɛ mistake bi a ne bia nka sɛ ɔmo yɛ no wɔ old no te sɛ akɔm adwuma yɛ ɔyɛ asaa na ɛwɔ mu tete wɔ mmerɛ no ne yɛtwa nantwie yɛtwa nwa ne ayi ɛne mmerɛ da so twa ɛne ka sɛ ɛne fɛ sɛ abɛɛ kɛmpɛ sɛ twa me ho ahyia sɛ bɛ me tiri me ho fi kankankankankankankan nka wo nhyɛ fugu na wawe ka meyɛ sɛ wobɛyɛ ne nti wobɛyɛ ne nti akɔ tv sɛ ɛde kuo wu ka fugu bi a mede bɛdwa me sɛ bɛba sɛ kɛyɛ yerɛ me ne ɛde ma bɛte hɔ no ɛne ka sɛ watɔ ne sɛ no mesi a na mayɛ na mede te hɔ Wopɛ a bra, wopɛ a mɛmma. Adom no a adi kan adom obi pɛn no, saa nipa no nso bɛde obi bɛba. Because wo sɛ mekɔ, menni problem. But yɛwɔ deɛ waba me hɔ a deɛ ne hwehwɛ wo kyini anyɛ ayeyɛ ama no. Nti saa nipa no obɛdi ho adanse ama obi asa ayɛ dɛn? Aba. Deɛ waba no nso ba a, Kristo a menim no, abɔfoɔ a Nyame de anam so ama me nsa aka ne sɛ abɛyɛ adwuma ma ɔno nso, ɔno nso bɛkɔ sa biribi aba. Nti nyɛ fugu no a mɛhyɛ no kuntann no na ɛbɛma, fugu no nyɛ na ɛbɛma me sunsum. Ama obi a ɔhwɛ me no hu a firi ahyɛn deɛ sum ɛna bɛma nipa no suma no ɔdeɛ wɔ do yes of course saa na ɛteɛ de meka sɛ ɔte aseɛ yes nipa biara deɛ de ɛsɛ sɛ ɔdrɛs wo nipadua ɛɛ bɔ wo ho ka na wo nam a wo so aba mfa so ama Kristo Nyankopɔn kɔnkɔn yes deɛ ɔn nti it is matter with meboa Sika. Me ha. Mempɛ sɛ okay me mmɔ din magyae. Mewɔ asɔfo a wɔn kuta ɛɛ meme esunsum de yɛ adwuma. Wɔn wɔ sika. Ne mbɔ mu nyɛ sika. Ɛno nkɔda nkyɛn. Mo ɔfisi ya. Ewia me ewia yɛ nkɔla bi yɛ ne hyerɛ gu sase na na ɔyɛ ɔyere. Kɔhwɛ asɔfo ɔyere wia meyɛ. Ɛmi kasa sɛ me na mɛyɛ ɔyere ne nyinaa awie. Wɔn to ɔyere ne ba me na mehyira so yɛ biribiara awie. Mewie a mede ama wɔn sɛ wɔn de wɔn poster ataataa ho nsuo noma nyinaa. Deɛ meka henki nyinaa meyɛ ho adwuma. Ɛnyɛ bɔne ɛne ɛyɛ. Obi di dwa, edwa no nkɔ so. Gye bi fa kɔpere wo na huhum bɔne a ɛne ɔyɛ adi asie no. Sunsum yɛ sɛ ɛbɔ obi ho spirit foforɔ sɛ ogyina hɔ na wakɔ n'akyi na bi kɔdi odwa. Ne bɔne a wayɛ no ɛwɔ yi. Ɛnyɛ bɔne. Mete ha sɛ mesa yadeɛ. Obi yare abɔ dam. Wagya ne mma hɔ. Meka sɛ ah nansa mewɔ ha sei na wɔde Mister Yeboah ɛfiri US ɛbaa me ha sei. Ɔde kan de me kɔ ɛ ɔmo mi mo so ɔde agya me bɛsɛ me ɛnɛ mɛyɛ confuse bi ɔkɔ sɛ me me ha adwene kakra nti me me de to hɔ. Sɔfo bɛn? Ɔmo de kan kɔ sɔfo bɛn hɔ? Ɔmo de kɔ sɔfo Westmasi hɔ. Ɔmo kɔ di sɔfo no wieɛ no ɔgye ne tena hɔ no getting to one month ɔgye sika boro almost ɛɛ 200 ne akyire 200 million ne akyire. Wantumi ammoa. Wɔhwɛ deɛ ɛkɔ no na ano ɛɛdene. Wɔmaa nsuo de bi ɛkɔto hospital na doctor wɔn kɔ gym wɔn kɔɛ. Doctor panin yɛfrɛ no Mister Prempeh. Ano ɛsɛ ma wɔn de ma bɔ din straight wɔn bɛhu no. Nipa no ɔbaa me hɔ nom. Ɔna ɛka kyerɛ wɔn straight sɛ momfa no kɔ kɔmfoɔ asom asi hɔ. Na ɔbɛnya n'ayaresa. Yes, ɛna wɔde no baeɛ. Wɔde no baeɛ, ɛnnii getting to 2 weeks. How a na ɔsi kikirikikiri nneɛma bi a ɔreyɛ no, right now aba fam. Ɛsɛ obisa no sɛ wo ho te sɛ ɔsɛ but deɛ ɛnsɛ ɔyɛ a na ɔte hɔ dinn. Sɛ bi aka wo sɛ sɛ ɔne obi di nkɔmmɔ nya kwan nti wobɛtumi abisa no afei ɔmfi akyi na ɔbisa no sɛ ei saa na waka baako. Ɛna ɛsɛ megu so a metra sɛ Awurade nam me nsa so m'animuonyam so na ne ho ntɔ no. Nti sɛ Awurade Nyankopɔn ba na mo gyidi mo som na mo som a mo som deɛ yɛ deɛ ne deɛ Nyame kyi koraa no Nyame ba no ɔse deɛ nti na obi bɔɔ dam ɛna sunsum bɔne abɔ wura obi asɛe no na wo nya wiase tumi ɛna abɔfoɔ wɔ asase so nya bi na ade sane de ma ne ho to nti bɛsene kɔ bonsam gyema ɛde kan go medi n'akyi kɔ sɛ deɛ ɔde na deɛ ɔde benkum na agye. Nti na sesei no yɛn a yɛnni ani a yɛnhuhu sunsum nneɛma mu a yɛhu sɛ amanfoɔ kɔ abɔnten. Mentwa no. Obi pɛ sɛ ɔnya sika a, ɔnam akonya wei so mmra me hɔ. Ɔba ma ntumi anyɛ ama no a, akonya ɔba wo mfa nɔmba to dwa. Ɔmfa mfa mma mommra abɔnten mmɛka. Ɛbɛyi su pɔnkɔ, ɛbɛyi su nantwie. Deɛ meka sɛ wote ase? Yes. Ebi nso yɛ nantwie anaasɛ afunumu. Yɛ yɛwɔ aboa bi a sɛ wɔn de no twe nneɛma. Ah, wɔn wɔ wɔn wɔ sirim. Yeah, aha. Afunumu no, mi de sɛ mi nse nka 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 mi bɔ ne sirim din. Ɛna bɔ sirim din no. Na sɛ bi yɛ sirim wɔ ho. Yɛ ka afunumu do asɛnti bɛ hu bɛ afunumu. Ah, de wɔ ɛ de afunumu deɛ mi gyi di sɛ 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 wɔn a wɔn kɔ bɔɔl ga ne ade ne nyinaa wɔn kɔ dwa ɛno ana yɛde twe. Wɔn ana yɛde wɔn twe nneɛma no de wɔn ɛba. Fa kɔ sirim kasa ne yɛ. Ah. Oh, come on, yɛ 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 nkɔ. Yɛ fɛ wɔn banga. Manga. Okay, thank you dear. Ɛnɛ na yɛde ɛyi na yɛde so ɔmo ne yɛde atwe. Ɔmo yeah. Ɔno yɛde ne gyina ma nipa. Yɛde pɔnkɔ gyina ma nipa, yɛde nantwie gyina ma nipa. Adwuma a nipa bɛtumi ayɛ no, yɛbɛyi so bi a nipa sɛ yɛnkunu mfa no nyɛ no, sɛ mmoa no yɛ. Nyankoropɔn nyɛ kwasea. Nyame bɔ nipa. Yɛmmisa sɛ kwan bɛn na yɛfa so yɛhu sɛ bɛnkani yɛ aduane. Na kwan bɛn na yɛfa so a aduane a aboa bɛdi biara nipa di a ɔwu. Sɛ aboa no di no wanwu a nipa nso di a ɔwu. But this person deɛ ɛbɛtumi anya ho nsunsuansoɔ kakra bi because ɛkwan ɛfa so bɔ aboa ne kra no yɛ different for nipa nso deɛ. Wohu sɛ yɛ yɛ wi aburo ne yɛn asɛm akranteɛ mu nyinaa wi aburo benken yɛ ɔmo a ɔmo di benken ɔde mɛka so ɔte asɛ yes nyame yɛ sɛ no ante sɛ ɛsan yɛ nti yɛ sɛ mmoa no mbɔ din wɔ hɔ nom a yɛtumi de ɔmo kyingye adeɛ bi yɛ adeɛ nti ansa nyame bɔɔ sunsum no wammɔ spirit no bɔ nyame ammɔ sɛ yɛmɛkum nipa na ɛma sɛ spirit no Wɔyɛ tetefoɔ no na wɔmaa nneɛma bi danee just a minute bi but right now no yɛ yɛbɛhu nyansa sɛ ame meto me wo hmm me me wo ah ti me ba to me bɛto yɛ yɛakye me ba me wu akyi kura bɔ ne mate sɛ me suma akunkum me ba a wofi sɛ me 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 wu akyi mɛda ama me ho atɔ me ɛnna da ɛtumi mpere sɛ mekum obi nso deɛ ɛmi ka sɛ but sɛ nneɛma no a meka no nyinaa no Yɛtumi nya ne yɛadaa no de ama sumaa no. Sumaa no bɛyɛ adwuma no sɛdeɛ pɛpɛpɛpɛpɛpɛ de ama mmoa nipa no bɛnya sika si pa. Ɔno bu sɛ nneɛma kɛseɛ a ɛyɛ no Ghana ha sei nyinaa ɛna ɛyɛ mfifiri a yɛasam kwan ka anaa? No, madam, me mete Kumasi ase yi, sɛ obi so ɔpɛ sika, maboa bebe bebree wɔ aburokyire, maboa wɔn ama wɔn anya sika. A abere a ɛnyɛ nipa na mmom ɛyɛ ɛyɛ pɔnkɔ, nantwie. Afunumu. Hwɛ dɔm a aba afie ha atwa me ho ahyia, emu mmaa ne mmarima. Wɔdɔɔso paa. Wɔn nyinaa te me ha. Deɛ meka sɛ aseɛ. Na sɛ nipa ɛdɛ. Opa ma menkum baako hwɛ sɛ wɔn nyinaa obiara nyane a. Ɛnna nka ɛbɛka nka ɛbɛto obiara wɔ ha. But nam so wɔn atena, ebinom atena 13 years, ebinom atena 15 years, ebinom atena 16 years. Wɔn da so tete ha. Ebinom wɔn mma te ha, ebi akɔfo wɔn mma akɔto nyinaa aba. Ebi wɔn yere abɛtena ha. Deɛ meka sɛ because wɔhu sɛ papa no adwuma a ɔyɛ no, ɔnku nipa, ɔnsɛe adeɛ. Na mɛsɛe adeɛ a, na deɛ ɔdii kan sɛeɛ no ho akatua na me nso mede rema wo. Nti nni obi bɔne na obi nso adi wo bɔne. Deɛ meka nso sɛ yes, meboa nipa. Because obi bi yɛyɛ sunsum yɛ ano, ma mfa nɔmba nto dwa. Obi pɛ sɛ ohia yɛi, eh, Nana Showboy, mate wo nka woyɛ interview. Mepɛ sɛ obi aboa me nya sika. Mepɛ sɛ m'awadesɛm nyɛ yie. Obi abu me kwasea na aboa me. Na wonim ade bi nso a ɛda wɔ m'abrabɔ mu. Meyɛ adwuma bi a Kumasi akɔmfoɔ biara ntumi nyɛ bi. Sɛ obi de wo ka paa sɛ 100 billion, 10 billion dollars sɛ dollars me nkɔdaa ka mpo woba me mede sika mɛtua wo ka na mema kɔdaa nipa ne ka. Wobɛtua nipa korɔ ne ka na woakɔdan ka na wonim obi a ɔde ka obi de ne ka afa ne bra. Nana kwan bɛ so akɔ so kɔdan ka. Ɛne deɛ ma nyɛ w'asɛm. Ɛsɛ nipa korɔ no wonim no. Wosɛ wonim no anaa bɔɔde wona bɛm na hu no because Me me to mu deɛ menim no ba so ɔpɛ bosea memfa ma no ɛna obi a menim no memfa me gyapadeɛ wonim sɛ yɛbrɛ nyinaa no wɔn a wɔnim wɔn te sɛ wɔn a wɔte aburokyire. Obi bɛdi ne sika na yɛde ɔnim no. Ɔfa meba kyɛw sika yi gye to asase obra na wakɔndɛm no. Nti yɛ na ɛba yɛse aboɔ bɛka wo a. Yes. Wonim obi a nyɛ sɛ ɔde odwa tira so adeɛ hia wɔ si no so da. Yɛ yɛnim yɛn ho na yɛ ankasa na yɛsɛ di yɛn ho bɔne bɔne. Oh no no ɔfa deɛ ɔnte saa. Oh Kofi madamfo paa no. Menam ne obu adeɛ oh ma memfa ne nsi so ɔbɛyɛ ama me. Na ɔkɔndɛm wɔ akyi. Wabrɛ wo so yɛ ayɛ ɔmo a yɛ ɔmo bɛn a yɛdɔ wɔn no ɔmo a na ɛsan atwa ɔmo di yɛ bɔne. Nti wo no wo ba no wonim nipa no dada ɛna ade no brɛ me nti wo ba nipa yi ebi kura ɔmo yɛ business bi sɛ sɛ ɛnna wobɛnya ne din ne deɛ tɛmɛ kasa seɛ bia ɔwɔ bia kwan bɛfa so a me sunsun bɛkɔ akɔda ne ka deɛ me sika matwa sunsun atwe atwe ama ne yɛnka mɛda ne mɛgye ma adeɛ ba fɔs mɛgye ɔho deɛ so ɔbɛwu o sɛ ɔbɛtwa because ebi ɔyɛ adwuma ne sika no wɔnhu so o sɛ ɔyɛ adwuma etwa no ka ɛbɛyere o sɛ ne ba na ɛbɛyale yale o sɛ ɔno na ɛbɛyale yale ɔbɛkɔ hospital a ne ho sika nyinaa bɛhyɛ ɔdeɛ ɔmfa ho ɔdeɛ ansɛm dɛm agye me sika bɛgye sika no kɔ wompɛ na apɛ deɛ. Ei nana sɛ ɔka yi deɛ ɔma wie ma sɛ nti na yɛ sɛ ɛno no wo nipa ko no tua sika no de ma wo wie a. Me na metua me ho de tua nipa ko no wie a. Ɛka na wagye wade wonkɔ nipa ko no hɔ nka nkyerɛ sɛ wode asɛm sisi adagyeɛ no yɛkɔ no wakɔgye akɔ no ɔde nka kɔ ɔbɔsia kɔ no ankɔgye no adeɛ. Nka ne nsa kan. Ɛno nti na mekuta spirit no. Me number no yɛ 0248. 0248. 87. 87. 55. 55. 29. 29. 0248. 0248. 87. 87. 55. 55. 29. 29. Yɛn hyɛ adeɛ bi nso number no abɛtɔ dwa. Sɛ nipa baako koraa na ɛbɛfrɛ me a meyɛ okay. But mempɛ hi, hello, onyaa no. Meyɛ nana. Mete Obrempong akonnwa so. Mete Asanteman nyinaa akonnwa so. Wote Ghana nyinaa akonnwa so, wiase nyinaa Obiara ba me hɔ bi. Nti ɛno no sɛ obi ba wo nkyɛn sɛ ɔbɛpɛ sika. Nti wode me ba. Nipa no ɔba pa, mma wo werɛ mfi w'asɛm no, na ma memfi m'asɛm no ntwam. Mekae paa, me werɛ mfi. Nti nipa no mmom no, wobɛ so ɔne me kasa, biara wɔ aburokyire, wohia mmoa. Buroni ayɛ ade bi sɛ voice recording, ɛkyerɛ respect. Na ɛte sɛ waba m'anim ne me kasa. Nana mpakyɛw, good morning, na wo ho te sɛn? Nana mete wo nka. Na mepɛ sɛ me ne wo di nkɔmmɔ. Problem sɛ na ɛha me. Waka dɛdɛ, ɛnyɛ afei na abɛtwerɛ wobɛte sem dɛdɛ bi. Ɛmi nka so wate aseɛ. Yɛmfa no tete a, Yɛse deɛ, amanneɛ na yɛ, yɛse deɛ. ɛntrɔ na mmom yɛ voice. Yeah, yɛse deɛ, ahaa, obiara eh, respect wom, ɛkyɛ twerɛtwerɛ no, yeah, na wayɛ ne saa de ama me. Afei ka wo word no a na apɛ sɛ ɔka no a, wo werɛ mfi. Deɛ mepɛ sɛ mebisa ne sɛ, sɛ obi reba anaasɛ obi hwɛ sisi anaasɛ ɔpɛ sɛ ɔba wo hɔnom mmoa, ebia wayɛ adwuma na adwuma no nyɛ yie anaasɛ ɔpɛ sɛ ne sika yɛ mu no ne sika no kɔ soro a, Ɛno ɔba a, nantwie no ne pɔnkɔ no ne ɛɛ afunumu no nko ara. Ɛɛ, mentumi nka emu nsɛm bebree nkyerɛ wo. Kakra bi a ɛsɛ sɛ But na me ne mepɛ sɛ me mema, wie. mepɛ sɛ mema wo yɛ aware sɛ. Ɛnyɛ nipa. Ɛnyɛ nipa na yɛkum na mmom obi a ɔbɛku nipa no, sɛ suma, suma no ba so, suma ka sɛ ku nipa a, ma suma no nyɛ aware sɛ yɛtumi de, ah, woku dwa ni adi dwa. Ɛ, na suma no nso sɛ obi anya mmaeɛ a, Ne suma ne kɔm de na wotwa wokum wo ba ne ma nana. Eh, na sɛ wokum wo ba a. Wokum ba ne ma. Wonyɛ sika na wo ne wɔn amu na ebi di. Ɛdɛm ka ɛno ɛdeɛ nfa no kora nto nkyɛn. Sɛ suma no woma no aduane di. Me me te ase yi ɛnyɛ obi ba me ho nkwa me na ɔba no sɛ mma suma aduane. Yes. Nti wɔ sɛ ɔkyerɛ sɛ sɛ nipa na suma ne di a nti na mekum nipa mɛtwe mɛkye ba akɔ akɔku na mɛsuma no ana. Na mekum me ba na mɛsuma awia na yɛ sɛ me na mebɛkata me na mebɛgye wiase nyinaa abu Yesu atɛn abu obiara atɛn ana. This matter way. ɛnyɛ adwuma saa. Ɛnti sɛsɛ ne sɛ obi a wɔhwɛ yɛ sɛsi ara na sɛ wɔkɔ baabi a, ɛdeɛn ne nneɛma a wada ma wobɛkyerɛ me ahu sɛ sɛ asɛm asi wɔkɔ baabi a, ɔhu saa nneɛma ne nneɛma wei a na ɔhu sɛ kɔmfoɔ wei deɛ wɔnyɛ kɔmfoɔ a ɔfiri nananom na mmom ɔyɛ kɔmfoɔ baabi wɔfa so. Dɛ nokwasɛm a ɔwɔ ne sɛ ne kyerɛ bɛyɛ dene. Ne kyerɛ bɛyɛ den ne sɛ wohu sɛ mete woba mayɛ asɛmfo. Aha na mete, aha nyɛ me fie a mete. yɛ m'adwuma mu. But aha a meyɛɛ no yɛ mpanimfoɔ bi a ɛba me hɔ a wɔnya kyɛn fɛ kyerɛ ano nya bi wura ha waka ha ɛne ɛmu na wɔn di nti sɛ bi obi mfiri baabi mehu nipa no nti na makyerɛ agye yɛ obi hu ya no yɛmfa ɛno no nto nkyɛn yɛto no kono a wobɛkɔ baabi ne yɛ mete ama yɛ simple yi nneɛma huhuhuhu a wɔ hɔ no wɔahwɛ nipa ti konko nya bɛhu bi bɛka sɛ iya kɔ ni wɔadeɛ o W'ani mmra wo ho so no na wayɛ wo fragetom. Obi de decoration kɛkɛ. Ana ɔsɛ yɛhwɛ movie koraa nso wotumi bɔ decoration ɛɛ akɔm deɛ w'ani bɔ sa ayi nkurɔfoɔ yi deɛ na asoma saa ne manfoɔ na obi ade n'adwene ɛnɛ sɛ wɔn de creating ɛna ɛyɛ adwuma no. But the matter wei afutuo mɛtumi aka ne sɛ wokɔ baabi na nipa no ka kyerɛ wo sɛ bi akɔpɛ sika wɔ se kum nipa. Ansa na. Wonya a, ɛnyɛ. Hmm, ɛnyɛ. Yɛnya sika a, yɛne hwan mu na ɛdi? Yɛne nipa na ɛdi. Nti yɛnku nipa mpɛ sika. Ɛyɛ nnome a ɛbɔ abusua. Nti ne korakora no asɛm bɛn na wode gya Ne korakora a mede gya nkwa ne sɛ onipa bi ahia bammɔ. Hmm? Wohia bammɔ. Bammɔ yɛ adeɛ mu awadeɛ. Na woba me ha na afra na show boy. Mepa kyɛw mehia wo. Nana me berɛ hia nyinaa sɛ bia m'adwuma na meyɛ. Adwuma mepɛ sɛ sɛ bia adwuma no yɛyi me mfiri mu. Ne mpanyinfoɔ mu bɛpɛ m'asɛm wɔ adwuma no mu na yɛabɔ m'aba so. Ɛyɛ bammɔ adeɛ mɛyɛ ama wo. Ampa nso mpanyinfoɔ no bɛsesa so bɛpɛ w'asɛm saa. Deɛ meka sɛ sɛ Nana mesɔ sika mu a sika no na ahye boa me. Mewɔ adeɛ a meyɛ ama wo a sunsum kɔhwinhwim wo nsam sika no ɔntumi nhwim bio. Deɛ meka sɛ ɛna wine Yɛnhwɛ y'ano kasa. Y'ano kasa nnipa kɔ ɔsɛeɛ mu. Y'ano kasa ɛsɛe onipa. Mewɔ ahwehwɛ bi wɔ ha. Sisiɛ sɛ meworɔ me ho sisiɛ a, ɛna mebɔ danta. Na mewɔ menim sɛ wonim danta a, wosɛ mekasa nkyerɛ mebɔ danta sisiɛ a, mewɔ sumaa bi wɔ hɔ. Mpie, nhwɛ awia. Ade bɛhwɛ awia bi a na ɛkɔdi bɔne. Mefaa sumaa no too me kɔn mu abɔ sɛ menya bɛgyina awia nti m'ani hwɛ awia sɛ wɔbɛ sɛ obi nkura ofi obiara bɛworɔ ne ho bi na wɔn ateam ahwehwɛ deɛ onipa ɔfa ahwehwɛ ne ba obi nim adwuma a mebɛyɛ dɛn mebɛyɛ ɛmeka so ɔte aseɛ obi ayɛ awɛ ɔnim adwuma a meba bɛyɛ ɛno kyerɛ sɛ bi a obi ayɛ bɔne Obi redi nkwasasɛm bi, nneɛma bi a obi reyɛ no nyɛ. Menya hwɛ wo kra no bɛtɔ ahwɛ no abɛtɔ ahwehwɛ no mu wie a, ɛna mɛkyerɛ, mɛ, mɛ, mɛbɔ wo foforɔ. Me nso mɛdane, mɛdane Yesu, mɛbɔ, mɛnwene wo foforɔ. Mepɛ sɛ w'ani ne paeɛ a, ɛfikyɛ w'ani saa wɔ ahwehwɛ no mu saa. Ɛmfa ho sɛ kaa bɛtumi akɔpem, pɛw, wo nko ara w'ani bɛbɔ seat so, w'ani bɛpae, w'ani no nyɛ yie bio. Mepɛ sɛ wo nsam na ɛbu a, ɛkwan fa so a mɛma nkyɛ wo nsa no abu mu no, ɛmfa ho sɛ wote, wobɛtumi ahwe ase kɛkɛ, wo nsa no bɛhwan aborɔko. Wɔn a na mpɛ sɛ ɛka bɛka wo nti yɛ papa na obi amfa bɔne annya wo kwan. Hwɛ ano kasa yie. Obi ano kasa obi tumi hwɛ mu ɔdi atɛm rough na ɔkɔ ne baabi. Madam, wɔn a ne wɔn bae ne wɔn yɛ adwuma yi, nkasa bi a ebi a menim ebi a TV station bi kura wɔ kuna bi dea, ebi akuna bi nso a wɔawo dea, wɔn yɛ workers nti no, ɛyɛ sɛ ɔkasa ne ha obi akyɛ ɛnyɛ bi da. Obia ne fie ɔfiri mu. Obi wɔ hɔ nom a ɔnam ɔyɛ bɛyifo, wɔn kuro mu nso ɔyɛ bɛyifo. Onim da wo sɛ ɔbɛyifo but wo kasa tia no a sunsum bɛdi wo because ɔyɛ panyin bɛyere wɔ sunsum mu te sɛ metu wo kasa tia me a wobɛtumi akasa sɛ ɔpɛ biara kɔ bia me mfi wo but sun and the name no end no wobɛnya sunsuasoɔ because sunsum bi yere ne me sunsum bi damfo ne me nti wakasa tia me wate ɛyɛ ne ya ɔbɛtua so ka nti hwɛ kwan bɛfa so a bɛkasa aburoni wɔ sɛ respect yourself and somebody respect to you ɛkwan fa so a bɛbu wo no obi nso bɛyɛ dɛn? Ɛbɛbu wo. Nti woanyɛ careful ne woammu wo ho wɔ asase wei so na ayɛ me ho atutuka. Me de mensuro hwee. Suro deɛ wonsuro hwee. Ɛnso da biara woyɛ adwuma a sika no ba na ahye. Wose biribi nni wiase. Oh, biribiara nni wiase. Hmm, kɔmfoɔ biara koraa nni wiase. Biribiara nni wiase. Ampa. Biribi deɛ ebi nni wiase ampa sɛdeɛ wɔka no ampa. Nso deɛ woyɛ da biara wonhu so. Wote ebi kuta bi a na ayare da hɔ. Ɛne ka no sɛ, ka baabi a wotumi sɛ adeɛ deɛ sɛ me ne me nsa ka ade no wo nsa nka. Adeɛ a ɔbotaeɛ ɔno sɛ sɛ onya no onya. Ba nso biribi ani wiase. Ɛnneɛma no hantew. Ɛne ka no sɛ, oh, obi a ɔbɛka sɛ ebi yɛ obi a sunsum adi kan awia no. Ɔn sunsum hyɛ w'adwene a na owia wo wie a ɔmma w'adwene mma sunsumsɛm so because w'adwene ba so a bɛkɔ ma wobɛtu ho anammɔn ama obi atwe wo afiri w'ade ho. Nti ɔno nso ɔbɛkɔ bɛwu koraa ma sɛ no ma no nyina w'ani maa ho so. Na ɛyɛ wo kakra kakra kakra. Ɛnyɛ deɛ obi pɛ sɛ ɔbɛyɛ kɔwensani sɛ meyɛ kɔwensani da abɔnten o. Ebi te sɛ ɛɛ kɔnfoba bi te sɛ agradaa ɛɛ agradaa kɔnfo agradaa. Mm. Mama part. Ɛ ɔnyɛ mama part bi a ɔyɛ agradaa. Mm-hmm. Still agradaa bi kɔ korɔ no na ɔda so bɔ. Ebi kasa sɛ oh me na me yɛfrɛ me Nana Show Boy ɛyɛ me na meka nyɛ ɔna woka womu sa me na meka nsa asɛm no na meka sɛ mensuro na meka mɛtumi atawe mensuro no na meka nsa asɛm no. Wɔyɛ bi a me metena ase kyerɛ me no atena ase ɛne nka sɛ ɔte ase yɛdi nkɔmmɔ pɛn mekɔ akra mtumi kɔ ne nkyɛn ɔtumi frɛ me fon so ɛne me kasa ɛdi nkɔmmɔ yɛ biribiaa ɔde sɛ mu ɛne ka sɛ ɛgya akɔm ɛnde ɛnyɛ problem ɛyɛ ɔno no ne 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 adwuma na wɔyɛ nti sɛ me metewa yi obi yɛ adwuma no ɔsɛ adwuma meyɛ magya yi mekɔyɛ adwuma wei a yɛ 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 ntaa no ɛnyɛ de but nipa n'ano kasa bi Adwuma a wɔdidi mu pɛn a ɛho agyapadeɛ da so kuta wo no, sɛ wogyae adwuma no a, yɛn yɛn kɔndɛm ɛhɔ. Hmm? Media adwuma woyɛ, ɛnyɛ hwee, bosome so abɛnya kakra dɛ ɛde wɔ ho, na ɛbɛtua wo ka. Afei wo nso wagyae TV station yi, wokɔ TV station foforɔ, ɛwɔ ano astate na wo condemn TV station yi, twia TV mu obiara nhwɛ biem, ɛyɛ nkwasea TV, ɛyɛ sei, ɛyɛ sei. Manager no kyɛ ɔbɛyɛ dɛn? Ne bo bɛfu paa. Deɛ meka nso daseɛ, sɛ nkwasea asɛm nyina Glad adi no. Hmm? Ataadeɛ bi a na ɛhyɛ ɔdada yɛ nim sɛ ataadeɛ wei sɛ woba TV station na wonni bi. But sɛ TV no sɛ nea ɛna ɛtɔ maa wo no, still na saa ataade no nso ɛda so yɛ dɛn? Ɛhyɛ wo, nso wagyimi, Agrada wagyimi. Deɛ meka sɛ onim nyansa. The matter with onim nyansa sɛ nneɛma wadi bi wɔ ma yɛ mia no nka. Akɔm wo se kɔmfo bi ani Ghana. Obi a ɔkɔmfo bi ayɛ azaa na firi sɛ ɔkora agya akɔ na mpɛ sɛ nneɛma tantantan bi basabasa sei kora bi pii wɔ Ghana ase bɛyɛ sa fa wode sɛ ɔkan. But agyapadeɛ a baako wo baako mu ne nkunkura nim kwan fa so tɔ nkunsra. Akɔm na mahu kwan fa so tɔ nkunsra. Deɛ meka so wɔte aseɛ. Akɔm na mahu sɛ yɛtɔ mpaboa pa yɛtɔ atade pa so because wobɛyɛ azaa ɛwɔ akɔm mu. Wo ankɔ akɔmpa ɛkɔm yi bi. Me meyɛ adwuma meyɛ de ma so wɔmɛyɛ bi da. Akɔmpɛ akɔm wankɔm bi da. Ɛne ka sɛ ɔte aseɛ wobɛyɛ azaa but wode akɔm di na ɛyɛ azaa ɛnya adeɛ obɛnya nti ɛsɛ respect saa adeɛ no wagyae yɛ agyae kɔ obi nsiw kwan ɛnde ɛyɛ wise me ɛne ka sɛ but respect saa adeɛ no ɛne ka sɛ ɔte aseɛ ɛnsɛɛ no nti wode same sɛ woyɛ aware sɛ adeɛ bia nso wiase bia a wodin bia no ɛwɔ hɔ ba ne papa wɔ hɔ ne bɔne nso ɛwɔ hɔ yes ɛna wo bɛyɛ ne bɔne woba bɛyɛ ne bɔne because according to sɛ yɛde kanto akɔm sɛ akɔm koraa nyɛ a yɛde kanto ɛnɛ bibifoɔ mo bible no ekuta mo no a yɛbɛnya baabi a yɛsɛ obi yɛ kɔmfoɔ ɔne asodiifo bi pere so ma ɔde eyi to hɔnom ɛtɛ bible koraa na mo nyankopɔn no koraa egyi akɔm no edi so ɔde poma to hɔ poma no dane wɔ hɔ wei nso deɛ dane ma memene no deɛ meka so ɔte aseɛ bible no dede biara kɔ wiase a ɛdi nkuni wɔ kɔmfoɔ so yɛni problem biara yɛne me deɛ ɛne deɛ ɛyɛ obiara ne deɛ ɔyɛ me me bɔ abira me bɔ no me mmɔ ma obi. Nti sɛ wosusu sɛ saa papa yi a kɔmfoɔ yi a wama yi akɔ akɔkye papa yi wosusu sɛ wɔn nso apolisifoɔ mfrɛ no na ɛsɛ sɛ wɔn nso wɔ nsɛm ka. Ɛɛ ɛkwan bɛn na ɛfaa so akrakye no bɛnya akɔ si akonnwa nyinaa de maa no ɛɛ ofiti yɛ odu wa na ɔworɔ ne ho na ɔde ne ba bɛtena hɔ daabi odi kan ne di ho nkɔmɔ ɛna ɔte nneɛma bi ase ɛna ɔmaa chance nti bi kura ɔdwuma bi a wɔde kan yɛ kɔ anim ɛna ɔhwɛ ɛmo ayɛ di nto ɛnti nti ɔno nso ohia so ɔda ohia taake paa ɛmi kan so ɔte aseɛ ohia taake ɛsɛ yɛ taake no ɛba force asa wo boa biribi wɔ sɛ yɛnya botra ma akoa no akakoa no bɛtumi abue nsɛm bi mmienu mmiɛnsa ma ɔhu nsɛm no ɛkwan sɛ kwan fa so because ɛnyɛ sɛ sɛ obi ba sukuu fiti a nti ɔba na wasɔ ne ba nsa gidigidi aba sɛ bakyɛ kumba yi sika ɛnkɔsi saa nti kwan nkɔmmɔ bɛ na mode ka de kɔsi yɛ ma afei ɔno gye tom sɛ afei ne ba no ɛsɛ sɛ ɔne yɛ dɛn ɛba. Yo, nana yɛbɛda ase paa. Yɛbɛka ase paa. Yɛbɛda ase paa na obɛn mu adagye. Ɛnna yɛbaeɛ de yɛbɛsua yɛn no ɛyɛ sɛ papa a wɔde ne ba kɔgye sikaduro a so ɛyɛ kɔnfo korɔ no ɛma apolisifoɔ ɛfrɛ no no. Na ɛno na yɛba bɛsua ho adeɛ sɛ nana na ɛyɛ sɛ Nyankopɔn ɛdom nananom adom a wɔde boa amanfoɔ ma amanfoɔ nya sika. Ɛyɛ nipa na yɛde yɛ anaasɛ sɛ ɛyɛ aboa a ɛyɛ yɛde wɔn yɛyɛ nnwan, nantwie ɛna afei nso ɛyɛ pɔnkɔ a yɛde wɔn yɛ no. Ɛna yɛbɛsua ho adeɛ ɛna afunumu ɛna yɛbɛsua ho adeɛ ɛwɔ Nana Showboy hɔ. Deɛ me deɛ mesusu paa ne sɛ sɛ Ghana police sɛ wɔn invite papa no deɛ a wɔn invite kɔnfoɔ no nso so nka ho bi na wɔn ne wɔn mmienu ntena so ne yɛnhwɛ efiri berɛ bɛn ɛna ɔbaa ne hɔ ɛna ɔbaa ne hɔ ɛna hefa na wɔn abobɔ akɔ akɔduru ne sika sɛn na akɔkɔdi papa no hɔ na ɛyɛ dɛn na afei ɛbaa mu sɛ wɔ so ɔde ne ba ne ba ɛna ɛbaa no sɛ ɛyɛ dɛn nso sɛ na ansa na ɔno mmom fira polisifoɔ ma polisifoɔ aba mu. Maame nka asɛm bi nkyerɛ wo obi ba wɔ hɔ bɛyɛ adwuma adwuma no abɛyɛ no sɛ wofiri sɛ wontumi nya yɛnyi ho sika ni. Wohu sɛ wontumi nya yɛnyi ho sika ni. Wohu sɛ wontumi a yɛnyi ho sika ni. Nka sɛ wokɔ baabi na sɛ adwuma no ɔtɔ obi kɔmmɔ wɔ adwuma na sɛ nipa korɔ no kɔ nnɛ fa wei bra wantumi anyɛ ama wo ade kye a fa wei bra wantumi anyɛ hunu sɛ adwuma no wɔntumi nyɛ na mmom sika na wɔgyegye adi. Nti me no deɛ mehu ne sɛ ɛnyɛ ofiti prɛko pɛ na meka sɛ bi kura atwa akokɔ ansa kɔ me woba mu ansa mɛka sɛ fa na tu aduro mu na menyare aduro na magye wo sika bi mene wo sika menkɔ te aduro mu madam mekɔ me nkɔlaa na mesoma ɔmo no ɔmo nom te fie ɔmo dɛ ɔmo mmɔ bra ɔkɔ te aduro aba no ɔbɛgye wo sika nti me no aka sɛ nipa me yɛ sure sɛ megye nipa na afiri hɔ nom Ɛno ka sɛ ɛna waka akyerɛ me na magye atom sɛ ɔkame nya nipa no bi aba. Wode aduro ama madwale. Ofiti ade. Dabi, ɔde obi ka gyegye na ansa na wɔbɛma no aduro nyinaa ama no adwale so nkɔ mmra. Wɔde biribi sie ankasa. Kɔmfoɔ no na ɛwɔ ɔde nneɛma bi na esie. Wo so ayɛ nneɛma bi a wɔgye papa no sika bi na adi mɔ ɛna mo de biribi sie. Because ato ani brɛ. Ɛɛ because madam ɛnyɛ yi sa ah nti woba mi ase obi aba ya ɛna mbɛ sɛ mi yɛ yi mo ho ba mi sɛ wɔn mpaboa aduro ni yɛbɛtena ase na mi yare aduro ah ne ma bɔ dam adwuma na mi yɛ sɛ mi na abɛyɛ fie na mɛsi abɛtena mu a Wɔ ahomete mu no, wo ba pɛgya fie bae. Dabi. Deɛ meka sɛ ɔte aseɛ, ɛyɛ sika obi hu obi foforɔ nso sika bi ma yɛ adwuma adeɛ anya. Deɛ meka sɛ ɔte aseɛ, ɛne ɛdeɛ bibi sɛ bi a ɔwɔ sɛ ɔba bɛnya baabi ayɛ dɛn atena. Deɛ meka nso ɔte aseɛ. Nti ayɛ deɛ ɔde dwuma no baa sese na ɔnim sɛ ɔbɛmi akye no sɛ sika adwuma deɛ wɔnyɛ nku because wanka sɛ ɔmfa nipa mmra a ɔnkɔfa nipa no ɛmma. Deɛ wokyerɛ sɛ ɔpɛ no ɔde bɛba. Deɛ wokyerɛ sɛ ah mesuma deɛ ɔpɛ sika a ɔdi apɔnkye kyenkyen ɔsɛ mede nipa ɛbɛba. Wɔn suma no di a wɔbɛka na ɔde bɛba. Wɔn na ate suma no ɛne nneɛma suma no di a ɛnam so ɛmɛ suma no ɛnyɛ biribi. Nti deɛ ɔbɛka na ɔde bɛba. Dɛm na ne nti ɔno ankɔka a ɔno nso fa nyɛ dɛn ɛma nti ɔno yɛ sɛ ɛkyɛn kane nkɔsa afei akye nipa no. God bless you, Awurade nhyira obi biara ha na mede bɛsi. Yo, me din yɛ de Maame Fozo, Otwedeɛ Mpo Nyankopɔn yɛ adom a yɛbɛsan ahyia wɔ Alando Media so. Makra mo.